de onam na humobro so no de ma me na ano no ye beka bi akire wiase amfa ma me se me nko amenya nkwaje wom na no onyankopɔn de Kristo ba asase no ye nkwaje ho adwuma no wɔka nkwaje mu sumasem na oda abrabopam ahuntasem adia na nye se ibehu no Kristo nko aho mom se nipa ya wa asase so no nipa nyina behwe se ye Kristo tie ni ebesua na efe ne sei te daachi onyankopɔn bu nipa aten no se asase ya onam na humobro so na wona se Kristo no waje wono ama won dankwa de bia meka se ya na ye ba honam fam a obi a ode ne ba kra ko school no enipa ode ne ba ko school no botae ne se ne ba ne behunu ade kra kire a chen ne kire-kirefo no nya sa na nguma sua ne te aha de Kristo ba asase so ye ntumi nchen no ba ye se no do se mo nhwe me na mo nya de mo sua me ade achi anopa ye ngma mpanyina wo Ghana asori akotena efense office me botae so wo hwe se Ghana ye electricity sem ne ye nsuo nsem ya kwa se Ghana de pa na no ade amrofo atwam dadaada no afi de enso se ye dwene ho ai ye mobo me dwene Ghana me dwene o man nkasa me dwene ho amenti ase ye amrofo atwam dadaada no afi ne enso ye de ye wiawia ho ni Ghana fo nyina ya dwene ne se ye light ne ye de light kura so ye mpanimfo o motesu na ye o NDC ne MPP nyina nya obi a na ye de Kwame Nkrumah breso so what you say ena o mampanyine Kwame Nkrumah ye de still ye da susu ho o mampanyine asori anopa yi akotena office o hwe se de be ya nsuo sem ne light sem no ene kwan sem no ye Ghana fo hia no no so obese me mantem osu bobo nya de o che se ye ni wo kra de magana asa be hwe Ghana sa na mi su yes hwe Ghana ro wotimi kam se urade na nipa be kra ne o man yi mu yi pa ho dadaada no da bia da susu kwa ho ebo so ye pai de ye kwa no so du o Ghana ha o ebu ha yes ugoduru Libya bo ye de ye kwan bi nya de ye eno so tokuro bia mu no afuo mu kura ye gu kota na mbusa se nkrofo no he no mkokra de free to mampanyina kwatena e fense Jubilee House anopai ne botan so obehwa mansuo sem akoso what would you for Benjamin kan opai wo sunsum FM akokobon sembre ena no pai no onyankopɔn botaya ntime nso ode me beduru afidie so ne se enipa nyina behunu de onyankopɔn pɛ ene se de onyankopɔn sitie nam ne bakuru Yesu Kristo so na nanu 2014 oba mensra onam na dom sa de ne bo hyete enye de honam anase moja pɛ enye de se de oberema anase oba pɛ se de nyame no kura hom ne epɛ na ode asumasem ne ahuntasem enipa ma bɔ ne fosem enchirima ye chiwade no wonsem one asofo abɔ ne fosem asafuna mumuyo ode ho nsem asoma me de ye se de be ye nipa nyina asori ne be ye de eso onyankopɔn ani nipa tiase onyame bebu wona tan nyame atemo ne de ebra eba no edofo emfa ne de okɔ asori anaso wonko asori yes so ade ba akɔ nyame atemo ema ne ye me hunu no so tiase emfa ne de okɔ asori onum se yete ye wo Ghana ha ye wo MPP ne ye wo NDC mboa so woni MPP mu a obetimi aka nsem bi MPP fo timi nkase ye yiwadi so atiase obeka afa ho ayede edi ana so woni NDC mu nso a obetimi aka nsem bi ati NDC fo nkase ayede ye ba wo NDC mu na asa aka nsem bi ti NDC omtimi ka kire o se ye yiwadi ana wo MPP mu so na aka nsem bi ti MPP a MPP fo betimi aka ni fo be ka kire o se ye yiwadi yes na ade ba akọ ya meda ne se Nyankopon na temu no ade ba no asase we nipa bi a oteso no so wo gye ne dio so wo nyi ne o obebu aten en obi a last na me ka se obi a no obetimi aka sa urade me nyi wo ni ti atemu no ma wo nya de emume so ti ase obi nka sa urade me na me nya wo nya de eni ndu ti ase obetimi aka sa wo nyi urade ni ena wo ti ase kura no obetimi abi wo no aka butu sem se Nyankopon bi ani ho odi ka hu mu ansa na wo na ne wagya no nyinsen wo wo yes nyame di ka hu so betimi aka ansa na wo na kura ye wo no so betimi ababre mu aka kire is the two for Nyankopon se nyame bi anya de ye nyame hu mu ansa yes what I say nyame hu we mu san krofo anyina Awurade hu wo mu
Na unya kase nyame bia no wa me se yesi ubu ka kire wo kra se o ma nyame mu watan me ehwe so ma nyame mu watan dia me se wo ti ase no no wa ka kire wo se wo de unwu yes how wo ti ase anu wa ka kire wo se wo nya de unwu ya no pe da Israel tumfo Nyankopon na se so nam ne tumtum ye hu mobro so no ama ye kwae se ne dum hu mobro be de wo nipa so ne nipa ma unu de twa so wo ye se wo kwa asori ana so nkwa asori rofu se wo nkwa asori a wo ya di ukra abro na wo ya ye mistake yes yenti am se wo ya ye ne se enkwati umu ntie ne da so ho nya ma onka achi na asori ne kura no so nipa tem no so there is question mark yes ye bia na metaka asem bi se enkrofo a enya nkwa asori ne wanda so kakra se no na kwa asori yes cause na asori ne say nipa dwene asori ne hye nipa nsa de ne wo bone ho yes asori ne ma nipa di nyame di akoro asori ne ma nipa gura awurade ho a obia so hu ne se wo gura awurade ho nsa wona nkwa asori nti on se na no Yesu ka se akikafo pi ba bedi kai ama di kamfo na ye de akodi akire ye kire se nipa na nya nkwa asori no omu wanda so kakra yes omu chemini no omu tetetero ban so hye ne omu mpa bi nya ma omu kra so ti ase yes Yesu Kristo bai se de be ye nipa wa asase so no nipa nyina ba unu se de awurade Nyankopon setie ye Lucas empa no na ye nti Onyankopon tasefo asem etie ye eduba ko hya se free nyimu ye aduanan enan Luke chapter 11:44 ye nti Onyankopon tasefo na asem Lucas empa etia ye eduba ko nyimu ye aduanan na ye nti asefo ade asem tibido fo nyame bebu aten na me honhom ne dom ne tumi ne peso adana bayire o hwe nipa ye te ase ne ya o ye said ye nipa si bo wombra won e kwa asore ne won na enkwa asore ye o hwe de nipa ya em se nipa kura no omonte se atemwo bi kura o baabi nipa ne nte ye o se atemwo bi kura o baabi tinanu bi na me kan se obi nya asem e wa se ni bia court a se nipa na dwentwe kase pa beto no so yes o twene se court ya wo kwai se na besie atemwo da nipa nim nanso nipa nwena atemwo ho atemwo ba nipa so nanso nipa nwena ho yes yenti asem bia na no Yesu Kristo kan ye ready Yesu Kristo asem wodi man yi ase Lucas ampaneti ye edu ba ko ni chemu ye aduanan nan atifi asem se Falasini bi fie adidi Yesu Kristo ne ko Falasini no krofo sa krofo no me se omo ye krofo bi a omo so omo hu ni nyame na omo sa kire nyame ho asem na Yesu ba no bato sa nkrofo no wo hu se nkrofo no so omo nim so omo hu ni nyame ana so omo nim nyame no omo kire ne ho asem no na Yesu Kristo hu se omo no omo afom ekwai yes nanso omo ni nyame no emra na wona majanum so akire na ewa wo ho don se na ete se so obi ka se bia me yesem pakani no kenka ba abro nko a na ya je atum se wonim Nyankopon ona sa na tie yes sa na ye di twa yefunu ma so obi kenka ba abro nko na ono no ebi a won hye nkom ono kenka ba abro nko na de kire ne ya to di din se wo ye de ye se pakan eja no bra so nya sa na se pakan tie o se pakan di ma nya sa na tie o yes se pakan di ma no di fo agba bega me ye nyame nam no honhom so yi ni ho adi so no waka obre sofo makompone di omonam so nyame abufuhye ba won so no waka kire no akoka kire asase no ye che so odi asempa bia ye de ye abre wo sa asempa no bi na ye ba beka bi na Yesu Kristo de ba ne bre so yes what you say Yesu di bi ba ne bre so do so ko Falasini bi fie no ko moto opono ma no wo hyen krofo no no di no wo sha ase ene nsem wo e de so ma no wo hyen krofo na e kan nyame ho asem de kire oman no wo sha ase no hu krofo na kwa no wo sha ase no wo kasa e wo sa bia ho yenti Kristo asem yenti mo ye aduana enan ose munwie se mo te se ada a ena adi
was it mote say ada eda enedi amana so ukwa say amana no yedi nipa to ya kata so no ne abon kofi a de on say de hyemu de wonya de nanso bibi ya de ehyemu e de hyemu no enadi yesu say one nkrofo na kire mra no ni yesoma no obeduru ye no nkrofo no bi yo magye so obeto ne pono on say asofo ye suba bi wa asofo mu say ohunu sofo bi opeso oye me ohunu say oye opani pa na say oye on say ade no ho aso oye me so papa say amia ohunu say we de oye nkrofo no twa yesu nyame anye wo nsem a woka no atem wo nsem a woka na nkrofo no bi o magye so mo de wo ho be ye de ebebo ne kakra yes Jemra kirefo ne bi farisefo ne bi to pono ede ma no no koya na asofo ne bi ahia ene akoa na nkasa woto ne pono no o hye wone ye no se munue samo me hye me mo bebe me no oh na say asofo wo problem o yes ene nwanwa say so obi afa babro no akenka na nipa ya urade nhira me hu so obi apresi radio so da ama aje say ne osoma na etimi sie odo bo sabra ne ba ebeka won soma wa umpriti radio so da mankofo enkasa di anyamesam na ade bre yebo se ebi aka se urade nhira mo adofo no ma urade nhira mo oh Jesus urade nhira mo Jesus Christ urade nhira mo odo pa ye say ya 1 hour be a phone line obi be fra aka se papa wa hye mi nkuna Oba just say that was say, na me asma de ye o de breye. O hye nipa no ha o. Yesu ba wa do forum. To di fo do be de be me kasa me hye nkiri maya. Me hye nipa bo Yesu ni ana awre wa ka me. O kan si anu da ne tamfo. Yes. O kan si ana ho ya hi. So what I say? Yesu wo hye nkrofo na no se ma hunu se. Mo te se da nipa ye dia da ka sha se nipa dam. Ni akata so na asiere de and that Yesu na so for say enkofo no ye wiki ye kan nyame atempon a e bi nya de ai on say so hwe da na se eda ne esoro na si wo no so say hwe a efe ate se wa ko bia tafo amusieye ana se awudomi on e won kran so what you say e na osu cemetery so say so ko duru awe se esi atoto steps bi dia fa e na no wa on say ohuna ni na ni ne ye de ai efe ba ye bie so chiro na hunu ma obesuro ye bie so chiro na hunu ma o ye mba hyew what the years is an who are so yes. Open wicked people by your software. Yes. Don't cut it to one sorry and say your master. I saw no money, I saw the man, I saw for all time. Yes. Some thought this is the one sorry no. All time. Now Roman father force of shaking it. Yes. Almost she got that crap. Someone new. Yes. Yeah, the attraction and no soften no winsa. I didn't say so was one warrant to one win some funny any. And I mean I cut attention and worry. Now when him do be a bit me I know shit. So bet me at night on warrior. And then son I did your corner. What I say? Yes, what shank for no might says ye nano. Who shani more fat by a beer to now quite any beer to trump unto them. Shed ye nipa ye gumin and cassa and I'll share what to come my idea. The answer is sound who are soft one. To what a soft bet now, oh yes, you are dumb, oh by his grace, obey us, and no matter call, obey us, oh, Nassuni watching bonnet someone. Yes, and I are soft for Jamamo Power the decay. Shamamo, a deep for the decay. Yes, open someone here. Open one a penrosun and tear. I didn't you be a penny pardon. Yes. Now me TV to by blow. Suffer back was so a default. Shen Sanan is what I time. Shenamia Sambia or catching any pa. Which is what this my pa. What this man what did deceive Nipa? Yes. What him say no a good buyer. Now say Galam say number form. No who said what more than what did the year man. Was that why is no more Galam said Master you mudi moti and one. I put so many Rosun and Tananti and Agro. Yes. Do I ye be an say they say no money about from what they could ask of him? I would now not send the Panua. The Yameno crown was on our own. Now, besides, I dare not Sophia with Nawi. I call on one Casano.
What the care on the did one brosa because of money. Yes. Sikantia. Yes. Sikantina. Oh yes, sir. Yes, what share one on say, or what to say, and na NFN Nadia. Nadia woman, dear woman. Tina so for Subaya Obetimia done the Diachira on one massa. Usha Yambesho. Yes. And also for Betimbo Passe. Munko Kumni Pamame. You almost one more panso. And one ya and the message son. Yes. So for Yes. and one ya, Sampacania, and one Kuakana Yadi. Was it one who said, or what to say, and now, and Nadi. Now I see an Tampaso. If Babia see flew beyond what I could be a seer and the Geo. And when I yes, we are so for the idea at the 2 years. There's a so for a problem. Yes. But then so every month to prove every yes. So I'm my idea. The yes to buy so I'm not the animal of the embassy anymore. At the end of the Sintibia. The yes to a man the Sifuni da. And at the end, I saw for you now, Danny, your friends, and someone do your four. Yes. F1 Pama Bonnie for Samson. What I say, can I come in